Woko frante ye no ewo adwira se cheduma se mensini mu a wasi Nkosuohemaa na bra nana hema eso afena mu eso ayi ene ba hema wo Asante Mampong edete nanim se de hia wo mo pa ene so beba no waboa ama wo mo a epre wo ho nyinsan ewo mensini nim no eso ate enti ba hema ba won tena se no won hye no wonye ne sa ema wo mo we Asante Mampong Queenmother de tudwa ebra kwankyerefo abedi kira wodakwa research and manufacturing meko ano Princess Duncan wadene Nkosuohemaa ewo frontier ewo adwira seche propon a ewo Asante Mampong Princess Duncan yi ono ne mfiempenu ene dugwotwe wo yi ne so ba ahofefo ewo Commonwealth aman hodo so a ne konwadin a wode ama no eyedana akua ahensima odi nkaye ye wura amma secondary school aba eti wo meka maba wa nyina mom no kasa nkyira wo mo se be me bia dada wo mo a wo mo mpene o ma nani mmere emaayo aso o sere na na wa bai won kan frante ha emaayo yi nyina mom en kasa nkyira wo mo efiri mpere wa wo na emwa wo mo we ya no disama Mampong dade asehema akokenkaye ade ma Mampong Queenmother nana agya akomadi fia otoso emienu frante hene nana osisa kira otoso miensa edina no eto asemu bi wabai emabawa no kan mo bom emamrante no nada wo mo nansa na ne ba hwe nachi no aye basa da bi benim se na wabai obe Nkosuohemaa foforo waso afena mu asaye nana ahensima odi nkai edi atudwa se yeni so ade hu nyina ye mpuntuo ya tete amamre na ya to atwene no me nana ekua ahensima medikan eno ena me pese me san me kofaba enti mesese ye nyina yanya baako yemfa odo yemfa koye Yanfantina. Sanso and Frante Nkosuohemaa ne papa Professor Samuel Ato Duncan ya oye dwam trainia odakwa research and manufacturing mekua no abo no ho base bibi asese wo ye adipia mpuntu ompotabo titiru ye fagumesua ho no obeye adi apia eba se o se me be adi Nkosuohemaa wo Frante kroimu se ya ka se onye wo Krobia aswa development no ewo mu didanka mampene na mom na me pese ye hyase o baby a obia de nanu behu se we matter and we can do something. Empanifo atwotworo ya okwadwumadi asebie eye Professor Joshua Alabia okwasi kane mampani John Dramani Mahama anan asebu manhene wakatachie Dr. Amanfi ya otoso enson Sacheduma se manhene ana afi Kumasi amakomu hene ohemete wiama neboni efie frante